Anuanom agyidifoɔ, etiefoɔ ne nyamsomfoɔ amodɔ Onyankopɔn ɛnɛ nso Akrofuom Church of Christ yɛaba wo nkyɛn. Yɛne wo abɛsua Awurade asɛm. Me din de brother Foster Akpe. Mɛsrɛ sɛ wode w'aso bɛfrɛ me na ɛberɛ akra a ɛwɔ yɛnim no, me ne wo akyɛ Onyankopɔn asɛm a ɛyɛ nokorɛ. Kyerɛsɛm sɛ monhwɛ Onyankopɔn n'ahennie ne trenee kane, na nea aka nyinaa no, wɔde bɛka ho de ama mo. Ɛno nti Nyankopɔn ne teneedeɛ, ne mmaransɛm, ne nhyehyɛeɛ ne n'ahennie no, ɛno na ɛyɛ adeɛ a ɛso ɛwɔ mfasoɔ sen ade biara a ɛwɔ ewiase ne bere mu. Ɛno nti ɛsɛ sɛ yɛhwɛ Onyankopɔn akyiri akwan. Na ntɛm pa ara no, me ne wo bɛsua bi afa nnaadaa ho, ɛyɛ deception. Adesua bɛkɔ awie no, wobɛte deɛ yɛfrɛ no nnaadaa ase ankasa ankasa. Yɛfrɛ no deception. Hebroni kasa no ɔse deception. Sɛ wonte ase a, kasa no deɛ ɛdɛ paa. Nanso woante ase a w'adwene bɛwɔ sɛ ɛyɛ asɛm papa bi sɛ obi de biribi ɛba abɛkyɛ wo. Na wote ase a wotumi hu sɛ ɛyɛ bɔne paa. Na nnipa bebree afa saa kwan yi so aha nnipa bebree de wɔn akɔ tebea bi mu a ɛha adwene. Nnipa bebree na kyerɛ sɛ wɔanya saa deception no bi na wɔakɔ awareɛ bi mu na sɛdeɛ wɔn nsusuiɛ ne wɔn adwene ne wɔn gyidie ne ahotɔsoɔ a wɔnyaeɛ wɔ saa relationship no mu no, awareɛ no kɔduru mpɛmpɛnsoɔ bi no, na saa ɛnyɛ saa koraa mpo na ɛteɛ. Deception, ɔbaa bi adaadaa barima bi ama wahyɛ no ring ayɛ ne ho adeɛ, nanso suban no nyɛ. Awareɛ no agyigya, awareɛ no ayɛ basaa. Obi ɛnam deception anaasɛ nnaadaa nti, wakɔpie kuro bi so. Obi adaadaa no sɛ ɔde no retu kwan akɔ aburokyire. Nti menim sɛ ɛrepire sɛ sɛdeɛ torɔtorɔ ɛrekɔ a, wotumi gyina na wosi. Sɛ ɛrepire nso nam wiem a, sɛ wotumi gyina ma obi atumi si ansa na watoa so deɛ a, obi adaadaa ne yɔnko sɛ ɔde no rekɔ aburokyire, ɔde no rekɔ US, Europe, ɔde no rekɔ ɛfrɛ no sɛn, aburokyire bi a kyerɛ sɛ ɔno nim sɛ ɔrekɔ Europe. Nanso ɛbɛwie aseɛ no, na nipa no akɔpie Togo, Burkina Faso, Mali, Cape so wɔn sɛdeɛ ɛteɛ, na wadane akoa de ama obi. Ɛnam so akɔyɛ ɔhɔhoɔ a ɔnnim obiara wɔ kuro no so. Deception nti nnipa bebree akɔyɛ nkoa. Deɛ yɛfrɛ no domestic servitude no, ɔso manya adwuma de ama wo wɔ kuro yi so, manya adwuma de ama wo wɔ ahanom sei. Nti fa sika bra na menya wo krataa ma wo na kɔyɛ adwuma. Ampa ɔrekɔ akɔsɛɛvo obi wɔ ne fie, domestic servitude. Ɛbɛwie aseɛ na wadane akoa na yɛtiatia no f'ahodie so na kyerɛ sɛ yɛde no ɛrekɔ ayakrakadeɛ ne atete bi mu a nipa no ɔmpɛ. Bebree nso ana nnaadaa nti wɔawuo afiri ateasefoɔ asase so. Nnipa bebree nnaadaa nti wɔasɛe sikapuduo de akɔtɔ asase bi a asase no abɛdane manson de ama wɔn. Bebree nso ana kyerɛ sɛ wɔadane nkoa de ama wɔn sɔfoɔ ne so called prophet a wɔwɔ ewiase no bi wɔ Ghana man mu sɛ Onyankopɔn ayi biribi de kyerɛ wɔn. Ɛno nti ɔreka ebinom abrabɔ mu nsɛm de akyerɛ wɔn. Nanso ɛbɛwie aseɛ, nnipa bebree ana wɔadane nkoa de ama asɔfo bebree wɔ asase yi so na kyerɛ sɛ wɔregye wɔn sika na wɔretwa wɔn abɛ na kyerɛ sɛ wɔmfa kwan ahodoɔ biara so na wɔwia nsɔre mma no. Me ne wo ɛrekasa afa deception, nnaadaa ne deɛ nti a wɔdaadaa wo anaasɛ wɔdaadaa nnipa. Na bebree abɛyɛ victim de ama saa asɛm yi. Bebree anu wɔn ho, wɔaregrɛte sɛ wɔtuu anammɔn bi na wɔtiee ebinom
asɛm ɛyɛ adɛfɛdɛfɛsɛm ɛne nsɛm a ɛyɛ nnaadaa a kyerɛ sɛ wɔanya nimdeɛ wɔ saa bere mu nti wɔdi wɔn akyi na wɔtu anammɔn bi nanso ɛkɔwie wɔn bɔne. Sɛ yɛreka nnaadaa a ɛyɛ atorɔsɛm a ɛyɛ Satan ɔbɔnefoɔ no n'adwuma a ɔdi wɔ asase yi so. Ɛnam asotwe a ɛda hɔnom de ma no na Onyankopɔn bɛtwe n'aso wɔ daakye bi nti. Satan mpɛ sɛ ɔno nko ara nya Onyankopɔn asotwe. Ɛno nti na ɛsɛ sɛ ɔfa kwan biara so sɛ ɔbɛdaadaa nnipa. Nnipa a Onyankopɔn bɔɔ yɛn sɛ ne suban na ɛsɛ soɔ. Kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔfa kwan biara so sɛ Nyankopɔn adeɛ wɔ nnipa ho. Ɛno nti ɔpɛ sɛ ɔwie nnipa bebree di n'akyi na wɔn nyinaa yera. Ɛno nti adwuma a Satan ɔredi dedenden, ɔreyɛ dedenden wɔ asase yi so ne sɛ ɔbɛdaadaa wo, ɔbɛdaadaa me na yɛde yɛn ho akɔhyɛ tebea bi mu a ɛnyɛ ade pa. Na ɛde nsunsuansoɔ ne asotwe ne ɔhaw de abrɛ yɛn sɛdeɛ ebinom anya ɛso asotwe dada. Nnipa bi anya talent a ɛyɛ adom akyɛdeɛ a Onyankopɔn ankasa de adua wɔn mu. Sɛ ɔyɛ sukuuni, sɛ ɔyɛ obi a ɔtumi de ne nsa nwunu biribi. Nanso ɛnam nnaadaa ne anyankɔgorɔ ne bɔnefosɛm ahodoɔ bi nti, saa talent no afiri wɔn nsa. Saa talent no yɛ adom akyɛdeɛ no, ɛsie ɛne wɔn nsa bio. Wɔde asesa de agye ade foforɔ koraa. Nkwadaa mmienu bi a na wɔyɛ sukuufoɔ, wɔyɛ mmaa, na class a na wɔwɔ no, baako di first a ɛsɛ ne yɔnko no di second. Na ɛberɛ biara no, deɛ ɔbɛdi second no awɔ su paa. Na saa mmaa mmienu yi, baako na ɔwɔ class 5, na ɔrekɔ class 6 no, ɛna ɔfaa afuo na ɔnyinsɛneeɛ. Na ɔbaa yi aka kyerɛ n'agya ne na sɛ daakye ɔbɛyɛ nurse. Na ɔnim adeɛ paa. Ɔnim adeɛ kyerɛ sɛ nimdeɛ paa. Akwadaa no, ɔyɛ adeɛ. Ɔbɛyɛ nurse. Nanso obi daadaa no ne kɔbɔɔ adwaman ama seesei wawo. Seesei nurse no afiri ne nsa. Wawo ama kyerɛ sɛ sɛ ɔresua adwuma foforɔ bi. Nti nnipa bebree ana nnaadaa nti wɔn talent, wɔn adom akyɛdeɛ, adeɛ a ɛsom bo ma wɔn a anka ɔhwɛ so yie a daakye bi ɔbɛnya so mfasoɔ no, wɔde asesa de akɔgye ade foforɔ. Me n'adɔfo a wɔtie me. Nnaadaa ne nkontompo yɛ adeɛ a aha nnipa bebree wɔ asase yi so. Nnipa bebree ana kyerɛ sɛ wɔabɔ dam nam nnaadaa nti. Obi adaadaa no, ɛsɛ yɛmfa kwan yi so na yɛnnya yɛn ho. Yɛnkɔ maalam bi hɔnom, yɛnkɔ odinsini bi hɔnom, yɛnkɔ kyerɛ sɛ odiyifoɔ ɔtorofo bi hɔnom, yɛnkɔ na yɛnkɔgye aduro anaa sikaduro na wɔtu anammɔn na wakɔ. Ewiaseɛ no, wobɛhu sɛ na wɔabɔ dam. Ɔdɔfo a wɔtie me. Awerɛhoɔ asɛ fam. Na yɛn nyinaa sɛ ɔbɔnefoɔ no ɔbɛdaadaa yɛn a, ɔbɔnefoɔ no sɛ ɔbɛtwa nkontompo nsɛm de akyerɛ yɛn a, ɛyɛ a ɔmba yɛn anim mmɛka sɛ asɛm a mɛka akyerɛ wo yi no, ɛyɛ nnaadaa. Asɛm a mɛka akyerɛ wo yi no, tie ne yie, ɛyɛ nkontompo. Ansa na waka asɛm. Daabi. Ɔfa crafty way and cunning way ne scheme ahodoɔ bebree so ana ɔfa so na ɔde ka n'asɛm. Wɔ berɛ a w'adwene mma so sɛ ɛyɛ ntorɔ anaa atorɔsɛm bi ana ɔka de akyerɛ wo. Na wei kae me abasɛm bi a ɛfa sakraman ne anene ho. Da koro bi na sakraman ɛkɔm de no wɔ nwura mu. Na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛkɔ forest mu akɔpɛ aduane na wadi. Ɛnneɛ ɔyɛɛ sɛ ɔtu anammɔn a ɔpagyaa n'ani, anene bi ni sɛ ɔsi dua bi mman so. Na infact ɔhwɛɛ anene no na biribi atua n'ano. Deɛ na ɛtua anene no ano yɛ ɛnam kum a dompe ahyia mu
ana kyerɛ sɛ etua anene no ano dedenden na kyerɛ sɛ wɔnya aduane a ɔba abɛdi ana sakraman no ehu anene no sɛ deɛ okura ɛno no na sakraman ɛbɛn dua no na ɔhwɛɛ no ho ɛdɔe na ɔyɛ sɛ wei deɛ makɔnɔ aduane ani menha me ho koraa menkɔ ewuram sɛ mekɔhwehwɛ aduane ni makɔnɔ aduane na ɔhwɛɛ no ɛwɔ soro hɔnom saa ana ɔkyeaa no mɛmo akye o na anene atwa n'ani ɛbɔ dɛ n'ani ɛbɛhwɛ sakraman ohuu ne tirim adwene ɛsɛ adwembɔne bi ana aba nkyɛmu nti wangye nkyea no ɛso na sakraman ɛwɔ adua no ase na infact sakraman ɛmaapo up scheme bi ɛsɛ sɛdeɛ tie biara no saa ɛnam a etua anene ano no ɔbɛgye adi na ɔha ne ho nkɔbrɛ nkɔhwɛ aduane foforɔ biara ana osi aduane ase nti ɔgye adwa ɛwɔ aduane ase ankyɛ ana sakraman ɛhyɛɛ ne nkurobo ase na ɔka kyerɛ anene ɛsɛ onyankopɔn abɔde a ɛho atwa paara nie wo ntakra deɛ ɛfɛ paapa wo nyinasoɔ ɛyɛ kama takraboa bɛyɛ na ne ho ɛyɛ fɛ sei wobɛtumi ato nnwom baako ɛde akyerɛ me wonim nnwom to dodo hwɛ ne nne bɛyɛ sɛ adɔma ne nne bɛyɛ dɛ te sɛ adɔma ɛna to nnwom baako ɛkyerɛ me na saa ɛberɛ a na sakraman ɔfa saa adɛfɛdɛfɛsɛ bi ɛne saa nkurobo yi ɛne nyansakwan yi so na ogu so na ɔyɔbo anene no saa na anene etirim ayɛ no dɛdɛɛdɛ nti wɔyɛɛ sɛ ɔbɛto nnwom na ne werɛ fi sɛ ɛnam etua n'ano ɛhɔ a ana wogyae mu na ɔgyee so ɛhɔ a na sakraman ɛsɔɔ ɛnam no mu kabo ana odiri mirika ɛkɔɔyɛ sɛ hwɛ wo ho ɛfa wo nyansa wɔ hefa wo ho te sɛ birisi na wɔde ɛnam no ɛkɔɔyɛ me nuadɔfo a wotie me sei ana ɔbɔnefoɔ no ɛyɛ n'adeɛ ɛkwan sei na ɔbɔnefoɔ no ɛfa so ɛdaadaa nnipa ɔnka ɛnkyerɛ sɛ asɛm a mebɛka yi ɛnyɛ nokorɛ na waka o daabi ɔfa ɛka ne no wei fa nyansakwan so na wɔde adeɛ a ɛyɛ tuntum ada no fitaa wohu ɛmfa ho sɛ woyɛ krakyeni na akrakyefoɔ bebree ayɛ victim ama atorɔ bi sɛ wɔ nyamesom mu sɛ wɔ adwuma mu sɛ wɔ tebea foforɔ bi mu akrakyefoɔ bebree a wɔyɛ nimdifoɔ atorɔ they have been deceived in their way na atorɔsɛm adɔɔso wɔ ewiase dodo ɔbɔnefoɔ no ana ɔtwa yɛn torɔ na ɔfa nnipa binom so ɛba yɛn nkyɛn ɛne ɛbɛdi nkɔmmɔ bi a saa nkɔmmɔ no ɛyɛ atorɔsɛm ɛne nkontompo ɛyɛ deception saa anene ɛne sakraman ho nkɔmmɔbɔ yi ɛkwan a sakraman ɛfaa so na ɔdaadaa anene ɛgyee ɛnam a na etua n'ano no ɛnte sɛ deɛ esii wɔ Genesis chapter 6 and verse chapter number 3 and verse number 6 ɛberɛ a ɔbɔnefoɔ no ɛfaa aboa ɔwɔ so na ɔdaadaa onipa na Eve ɛkɔtee papa ɛne bɔne ho nimdeɛ dua a Awurade ɛhyɛ ho mmara kete ɛma wɔn sɛ ɛmma wɔn ndi saa aduaba no bi ɛnyɛ saa kwan yi ara so adɛfɛdɛfɛsɛm ana ɔbɔnefoɔ no ɛfa so ɛdaadaa nipa na Twerɛsɛm ka sɛ saa bɛrɛ no aboa ɔwɔ ɛyɛ aboa bi a n'ani ate paa ɛne Satan n'ani ate de otwa ntorɔ no
deɛ ɔdi sieve no n'ani ate ɔwɔ nyansa bi a ɔfa so de ɛyɛ n'adeɛ. Na Genesis chapter 3 and verse number 6. Na ɔsɛ na ɔbaa no ehunu sɛ edua no ɛyɛ sɛ wɔdie na ɛyɛ aniwa ɛfɛ na dua no ɛyɛ akɔnnɔ na ɛbɛte ani nti ɔte n'aba bi na ɔdiiɛ na ɔde ebi maa ne kunu a ɔka ne ho no nso na ɔdiiɛ na wɔn baanu ani buebue na ohunu sɛ ɔdeda adagya na ɔpenpan borɔdɔma ahahan ɛyɔ nkataanim ɛfaeɛ. Amen. Ɔbɔnefoɔ no ɛnam aboa a ɔwɔ so adaadaa Eve. Ɛberɛ a Onyankopɔn ɛka kyerɛ Eve ɛne Adam ɛsɛ turo ha sɛ edua nyinaa no mudidi na mmom papa ɛne bɔne ho nimdeɛ dua no a esi turo no mfimfini deɛ hwɛ na moanni saa aduaba no bi ɛfiri sɛ ɛda a mobɛdi saa aduaba no bi no owuo ana mobɛwu. Ana ɔbɔnefoɔ no aboa a ɔwɔ the serpent ɛsɛ Onyankopɔn ɔboa ɛnyɛ owuo biara ana mobɛwu. Awurade nim sɛ ɛda a mobɛdi aduaba no bi no mo ani ɛbɛbue na mobɛyɛ te sɛ ɔno na mobɛhunu papa ne bɔne na hwan ana ɔmpɛ sɛ ɔyɛ sɛ Nyankopɔn. Nyankopɔn tumi bebrebe a ɔwɔ n'animonyam sɛdeɛ ɛteɛ. Ɛno nti ɛde anibere bi ɛbaa Eve afa. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɛ Nyankopɔn na ne nyinaa ɛyɛ nnaadaasɛm adɛfɛdɛfɛsɛm ana ɔbɔnefoɔ no ɛfa ɔboa ɔwɔ so ɛdaadaa Eve. Na baabi a mekenkan kyerɛ no ɛkyerɛ sɛ Eve ɛbɛhunu sɛ aduaba no ɛyɛ sɛ odie so nsɛ deɛ ɛteɛ na ɛyɛ nokorɛ ohun sɛ ɛbɛte ani sɛdeɛ aboa ɔwɔ no ɛdaadaa no ɛfaeɛ. Ɛno nti ɔte n'aba no bi ana odiiɛ na ɔde bi nso ɛkɔmaa ne kunu na ɔno nso ediiɛ. Ɛnyɛ adɛfɛdɛfɛsɛm ana ɔbɔnefoɔ no ɛde ɛdaadaa ɛyɛ Eve. Sɛdeɛ sakraman no nso ɔdaadaa anene na ɔgyee n'ano aduane ediiɛ. Ɛma ɔkaa sɛ ɔnto nnwom ɛnkyerɛ ne ɛdɛ anaa ne bɛyɛ dɛ te sɛ adɔma. Ɔdɔfoɔ a wotie Church of Christ. Na saa pɛpɛ na ɛteɛ ɛnnaadaa ɛho nsɛm bebree ana ɛwɔ Hwɛ Kronkron no mu a ɛdɔɔso. Na ebi nso esiiɛ wɔ Genesis chapter 27 and verse number 20 to 23. Yei ɛyɛ ɛberɛ a Awurade akoa Isaac a n'abɔhyɛ ɛda no so na wanyini abɔ akɔkora a na wabɛn ɔyera na ɔba abɛwu na ɛsɛ nhyira nsɛm ɛyɛ bɔhyɛ nsɛm a onya firi n'agya Abraham nkyɛn no ɔno nso ɔpass on ɛde ɛma ne ba baako na ne ba a ɔdɔ no na ɔpɛ sɛ ɔde nhyira no ɛma no ɛyɛ Esau. Ana Rebecca a ɔyɛ ne yere no nso ɛdɔ Jacob. Na deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ Rebecca ɛfa kwan bi nso ɔbɛgye nhyira a anka ɛkɔ ama n'abakan no ɛyɛ Esau no ɛde ama ne ba a ɔdɔ no ɛyɛ Jacob. Saa berɛ no na Isaac wabɔ akɔkora ne nso ankusuu ohunu adeɛ ana ɔfrɛ Esau na Esau ɛyɛ mighty hunter na ɔka kyerɛ sɛ ɔnkɔ wura mu nkɔkum mmoa anaa aboa ɛmbɛyɛ akɔnnɔduane ɛma no na ɔndi na ɔnhyira no ansa na wawu. Na Esau fa kwan pɛ saa Rebecca maame no wate ɔno nso dɔ kumaa no ɛyɛ Jacob. Ɔno nso pɛ sɛ wonya nhyira no ɔdɔ no sɛ ɛka sɛ obi ɛdɔ bi a saa na ɛteɛ ɔrehyɛ nneɛma bebree a ɛyɛ ade pa ɛde ɛma no. Na Esau deɛ na ɔndɔ no sɛdeɛ n'agya na ɔdɔ no no. Agya a ɔbɛhyira no ɔno nso na n'ani so ankusuu ohu adeɛ. Ɛno nti maame no yɛɛ sɛ ɔbɛfa ɛkwan bi so ɛde awia nhyira no afiri agya no nkyɛn ɛde ama ne ba Jacob a ɔdɔ no. Na Esau ne ho ɛwɔ nwi paa. Na Rebecca ɛka kyerɛ Jacob ɛsɛ ɔnkɔfa abirekyie
na onku na ɔno Rebeka mfa nye aduane mfa n'agya edi na kyerɛ sɛ ontumi nhyira no. Na Jacob resiste na ɔmpɛ sɛ akɔbɛtu saa anammɔn no, so ohun sɛ n'agya ehun sɛ ɛnyɛ Esau a ɔbɛnya nnome de afiri n'agya nkyɛn, efisɛ Esau ho wɔ nwi. Asɛm a Rebeka ɛka ne sɛ, daabi, aboa no ho nwi no ɔde bɛduradura ne ho na wakɔ akɔgye nhyira no. Ampa so ɔyɛ pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ ɔplanee na osiki mu yɛ no. Maame kenkan Genesis chapter 27 verse number 20 ɛfa nkyerɛ tie akenkan sɛm ɔsɛ na Isaac ɛka kyerɛ ne ba no sɛ ɛyɛ dɛn na wonyaa no ntɛm sɛɛ yi me ba, na ɔsɛ ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn na ɔmaa no ɛbɛhyia me. Na Isaac ɛka kyerɛ Jacob sɛ hwempin me na menka wo ho nhwɛ, na me ba, sɛ me ba Esau ɛne wo anaa ɛnyɛ ɔno a. Ɔsɛ verse number 21 sɛ na Isaac ɛka kyerɛ Jacob sɛ hwempin me na menka wo ho nhwɛ, me ba, sɛ me ba Esau ɛne wo anaasɛ ɛnyɛ ɔno a. Na Jacob ɛtwepinii n'agya Isaac na ɔde ne nsa ɛkaa ne hwɛe, na ɔkaa sɛ ɛne no ɛyɛ Jacob ɛne, na nsa no ɛdeɛ ɛyɛ Esau nsa. Amen. Seesei yɛhu sɛ papa no ɔsomaa Jacob ne ba a ɔsɛ ɔnkɔpɛ ɛnam ɛbɛyɛ aduane ɛma no na ɔndi na ɔnhyira no. Wakɔ owura mu ankyɛ koraa ana ne ba no ɛde aduane ɛbaeɛ, na ɛyɛ Isaac nwanwa sɛ wei deɛ ɛyɛ dɛn ana wonya ne ntɛm saa na Jacob ɔmaame ɛde abirekyi ayɛ aduane, kono aduane ɛde kɔwia nhyira, ana ɔde aboa no nwoma aduradura ne ho te sɛ Esau sɛdeɛ ne ho ɛwɔ nwi. Na ɔkaa sɛ Onyankopɔn, w'agya Nyankopɔn ana ɔmaa aboa no bɛhyia me ntɛm ɛma metoo no, ɛnso na ɔnte bi da. Nti Isaac kaa sɛ ɔmbɛn no na ɔnka ne ho nhwɛ sɛ ɛyɛ Esau anaa. Ampa Jacob ɛbɛn no, papa no ani so ankusuo ho hwee, ana ɔde ne nsa ɛkaa ne ho ɛhwɛeɛ na enwi wɔ ho. Na sɛ ɔdi kyiniiɛ wɔ ne mu, nanso ohun sɛ ne honam deɛ ɛyɛ Esau honam, na mmom ɛne ne paa voice no ɛdeɛ ɛyɛ Jacob voice. Ana papa no ɔde ehyira no saa ara. Later on ana ɔbɛrealize sɛ ne nua kumaa no abɛwia nhyira no. Me nua dɔfo a wotie me, yɛka deception a saa na ɛteɛ. Deception. Jacob deceive n'agya, ɔde wia ne nua panyin no nhyira. Ɔwia nhyira no efiri nua panyin no nkyɛn. Deception saa na ɛteɛ. Adeɛ no ɛyɛ tuntum, ɔde bɛda no fitaa. Adeɛ no ɛyɛ kɔkɔɔ, ɔde bɛda no blue sɛdeɛ ɛteɛ no. Na nnipa bebree ayɛ deceive ɛwɔ asase yi so. Nnipa bebree ɛda so ɛwɔ nkoayɛ mu ɛnam nnaadaa bi nti. Meka sɛ bebree ɛwɔ prison ɛnam atorɔ ɛne nnaadaa nti. Na bebree nso ana wɔte bi ahodoɔ bebree mu na kyerɛ sɛ the faraba nyinaa ne sɛ atorɔsɛm bi a ɔkɔdiiɛ, adansekurumu bi a ɔkɔdiiɛ ɛwɔ asɛnniiɛ ana ɛwiewie wɔn saa. Awerɛhosɛm. Na story baako a mesan nso ɛde bɛma wɔn ɛwɔ Bible kwan so na makyerɛw sɛ atorɔsɛm ɛyɛ adeɛ a ɛdi ahim ɛwɔ nyamesom mu ɛne ewiase abrabɔ mu. Na in the book of 1 Kings chapter 13 verse 1 ɛde ba no, verse 18. Ɔhɔ na ehu sɛ ɛberɛ a Israel ɛwɔ hɔ nom no, ekuro no emu ɛkyɛeɛ, ahenni no mu ɛkyɛeɛ, ne wɔ Juda ɛwɔ hɔ nom, ana ɛwɔ Israel ɛnso ɛwɔ hɔ nom. Saa berɛ no na Awurade asɔredan esi Juda, ana
ɔhene Jeroboam edi hene wɔ Israel na ɛsɛ sɛ ewom sɛ ahenni no mu akyɛdeɛ woedi hene wɔ ha nanso wɔn a ɛwɔ Israel kuro so na ɛyɛ sɛ wɔn ɛba Juda na wɔn ba Awurade asɔredan mu ɛbɛ afahyɛ ɛsom sɛdeɛ wɔn ɛsom ɛteɛ nanso ɔhene no ampene osuroe sɛ ebi a daakye bi ɔde saa na ahenni no n'ahenni no ɛfa no efiri ne nsa ɛno nti wampene ɛsɛ ɔbɛma ne manfoɔ yɛ Israelfoɔ aba Juda aba abɛsom na ɛyɛ sɛ ɔyɛ ohoni bi nsɛsoɔ ɛde ma Israelfoɔ na wɔsom ɛyɛ abosonsom ana wɔde Israelfoɔ ɛkɔ wura mu Onyankopɔn ebu efui ɛma ɔsoma n'akoa bi ɛsɛ ɔnkɔ ɛyɛ saa ekuro no so ɔnkɔ Israel ekuro no ɛso na ɔnkɔ Bethel na ɔnkɔ dome afɔrebukyia no na ɔndwiri nsɛsɛe na Onyankopɔn akɔ ano ɛnam Awurade asɛm so etu anamɔ na asɛm no sɛ Onyankopɔn ɛma no guidance bi Onyankopɔn ɛma no nhyehyɛeɛ ɛne mmerɛ bi sɛ ondi so na ɔnyɔ ɛne sɛ Onyankopɔn ɛhyɛ n'akoa no ketee sɛ ɛkwan a wɔretu akorɔ ɛyɛ Israel ɛyɛ Bethel no hwɛ na wɔannidi ɛwɔ saa ekuro no ɛso hwɛ na wɔanom nsuo nso na mpo ɛkwan a ɔbɛfa so ɛde aduru saa ekuro no so ɔdi ne dwuma wie ɛkɔ dome afɔrebukyia no ɛyɛ deɛ ɔbɛyɛ awie sɛ Awurade asoma no na sɛ wɔsan so a ɔma ne mfa ɛkwan a ɔfa so ɛkɔɛ no na mmom ɔmfa ɛkwan foforɔ ɛso yei ɛne Awurade nhyehyɛeɛ a onyame nipa no ɔde ɛnanteeɛ ampa ara otu anamɔ ɛde ɛkɔɔeɛ no ɔkɔtoo sɛ Jeroboam egyina afɔrebukyia no ho na ɔdome afɔrebukyia no ɛma odi ne dwuma wieɛ Jeroboam ne mu efuiɛ nti ɔtene ne nsa ɛsɛ wɔn ɛnkye no na ɔtene ne nsa ɛkaeɛ na ɔntumi mfa ne nsa ɛmɛto ne ho ebio na ekowie sɛ ɔsrɛ Jeroboam ɛsɛ ɔma Awurade ehu ne mmɔbɔ na ɔntumi mfa ne nsa a aka no ɛnto ne ho na Nyankopɔn nipa no ɛyɛ saa ɛsrɛ Onyankopɔn ma ampa ara ɔtumi de ne nsa ɛbɛto ne ho ana ɔhene no ɛka sɛ bɛsi nkɔ efie ne nkɔdidi ne yɛnom na nyame nipa no ka kyerɛ ne sɛ daabi nhyehyɛeɛ ne ahyɛdeɛ Onyankopɔn ɛde maa me ne sɛ ma me didi na ma me nnom nti wɔtie ana kyerɛ sɛ nyame nipa no fa kwan ɛsan sɛ ɔrekɔ Juda saa na odiifo akɔkora bi ɛwɔ Israel ekuro no ɛso ɛno nti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ne mma ɛte ahintasɛm a nyame nipa no ɛka kyerɛ ɔhene no ana ɔhene Jeroboam ɛfa nhyehyɛeɛ Onyankopɔn ɛde maa no ɛwɔ akwantu a wɔtuiɛ ne dwuma a obediiɛ ɛno nti mmɔfra no ɛkɔka kyerɛ wɔn papa ɛsɛ nyame nipa bi abɛdi dwuma bi na sei ano aka na ɛyɛ sɛ odiifoɔ akɔkora no ɔtorofoɔ no ɔfa ɛkwan na ɔhyehyɛ ne ho na ɔti nyame nipa no na ɔkɔsan na ampa ara oduru ne nkyɛn asɛm a ɔkae ne sɛ me nso meyɛ odiifoɔ ɛte sɛ wo na Onyankopɔn asɛm aba me nkyɛn sɛ mentumi mika na memma wo nkyɛn na membɛsan wo na bra efie na bedidi na nnom ansa na wakɔ na the man of God a Onyankopɔn ɛsoma no ma obedi dwuma ɔbɛtɛ no etie ɛyɛ odiifoɔ akɔkora no ɔtorofoɔ no na otie n'anum asɛm so edi n'akyi ɛsan so ɛsan ɛba Bethel ɛbɛdidi ɛnnomɔɛ na ewiase no ɛde nsusuanso bɔne ɛde owuo ɛna ɛbrɛ no Awurade ma aboa ɛbɛkye no kwan so eku no ɛma ɛde awerɛhɔ ɛbrɛ no ɔn sɛ the deception ɛteɛ ɔn sɛ de ɛnaada ɛteɛ saa asɛm yi ɛwɔ 1 Kings chapter 13 verse number 18 na sɛdeɛ mɛdi nkanka kyerɛ no ɔbɔnefoɔ Satan ɔna daadaa yɛn na wɔnam nipa ɛso ebetumi ɛwɔ nua ebetumi ɛwɔ adamfo ebetumi ɛwɔ dwumayɛni ebetumi ɛwɔ subordinate ana wɔ superior ebetumi ayɛ ɔsɔfo asɔfo bebree ɛtwa ntorɔ keka nsɛm a
ɛne Bible no ɛbɔ ɛbra. Bible no nam si a na ɔno nso ne nsɛm ɛnam ne si. Na ɛyɛ ade a ɛkɔ so paa. Ɛno nti Christianity Kristosom ɛnyɛ baako. Ɛnam atorɔ bebree a aboawura Kristosom mu nti. Na ɔbɔnefoɔ no ɛwɔ interest ɛwɔ saa nkɔmmɔ yi mu ɛyɛ deception atorɔsɛm no. Revelation chapter 12 and verse number 9. Revelation chapter 12 verse number 9. Tie akenka nsɛm yi ɔsɛ, the great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil or Satan, who leads the whole world astray. He was hurled to the earth, and his angels with him. Ɔbɔnefoɔ no ana ɔka Awurade ɛka n'asɛm ɛde akyerɛ. Ɔsɛ wɔfrɛ no dragon, that ancient serpent. Aboa wɔwɔ no, the ancient serpent a yɛsan so frɛ no the devil anaa Satan. Ɔbɔnefoɔ no ɔbɔnsam yɛsan so ɛfrɛ no saa no. Ɔsɛ he leads the whole world astray. That ancient serpent leads the whole world astray. Ɔbɔnefoɔ no ɔdaadaa ewiase nyinaa. He leads the whole world astray. That sentence no te aseɛ. Asɛm a ɔbɔnefoɔ no ɔbɛka no elidi ewiase nyinaa astray. Okay. Noah ɛbrɛ so. Atenenefoɔ 8 pɛ. That ancient serpent, also called the devil or Satan, he led the whole world astray. Enipa mmra ɛmbɛtena adaka no mu ɛnya nkwa no. That statement kɛkɛ no, enipa sɛ daabi. Enipa sɛ daabi ɔbɛtena wɔn dan a wɔabrɛbrɛ mu hyɛnhyɛnhyɛnhyɛn. Noah ɛka nyamesɛm ɛkan sɛ asɛm yɛ nokoro o. Nyankopɔn sɛ mo yɛ bɔne dodo. Bɔne adɔɔso dodo. Mommra adaka no mu, mo nsakyera. Mommra adaka no mu. Enipa ɛntie kɔpem sɛ enipa ewuiɛ. Na ɛka nipa 8 pɛ owiase nyinaa. Saa berɛ no mɛnka sɛ na nipa esu a na nipa ɛdɔɔso pa. Nipa ɛdɔɔso ɛwɔ ewiase. Na 8 pɛ ɛna Awurade etimi ɛgye wɔn nkwa. Ɛnam asɛm a maka akyerɛ the devil, the ancient serpent, who leads the whole world astray. All the time he leads the majority astray. Nipa dodoɔ na ana ɔdaadaa wɔn. Nipa dodoɔ na Sodom and Gomorrah so kae ekuro no. Saa ekuro no. The devil led them astray. Ɔbɛn sɛ enipa akraa bi ana wonya nkwa ɛbrɛ a Awurade abɔfoɔ ɛkɔsɛɛ saa ekuro no. Lot ɛne mma mmienu na yɛrɛ deɛ asɔɔden nti wɔntie abɔfoɔ no asɛm ɛma kyɛ sɛ ɔda ne nkyene esie. Nyɛlɛfo a wɔte Church of Christ. Ma menka saa asɛm yi bi. Me say the devil leads the whole world astray. The devil leads the whole world astray. Masonfoɔ bi na ɔmo ɛyɛ adwuma ɛwɔ new site nwura ɛwɔ new site sɛdeɛ yɛnim no. Na ɔmo nso yɛ adwuma saa ana aberanteɛ bi drimika oduru baabi a Masonfoɔ no ɛyɛ adwuma na otie mu mmawu na odrimika otie mmawu no Masonfoɔ nim sɛ danger bi na ɛba na aberanteɛ drimika kɔ nwura bi mu na nso ɔmo nso agya ɔmo tu so ɛwɔ hɔ nom. We are the mortar ne pine ɛde ato hɔ nom, the trowel ɛde ato hɔ nom. We are kai ɔmo nso drimika ɔmo sɛ danger bi ɛna ɛba. Na baabi aberanteɛ no wura na ɔmo nso drimika kɔ nwura hɔ nom na afei aberanteɛ no yɛ din tetɛ ya na ɔmo nso obi ayɛ din ɛtetɛ ya. Afei kakra baako ɛtwe ne kɔn ahwɛ bi aberanteɛ no yɛ. Saa aberanteɛ no tiefi ana adedere no ana kyɛ sɛ ɔyɛ asɛe ne ho. Ɛno ho mmawu no ana ɔde alidi ɔmo nso drimika ɔmo nim ɔmo sɛ danger bi na ɛba kyɛ sɛ ɔmo nso ayɛ ayi kyɛ sɛ ɔrɔfo. The devil leads the whole world astray. Ɔmo drimika di n'akyi, ɔmo nim ebi ɔmo kɔ nanso ɔmo drimika di n'akyi. Ɔmo realize no na aberanteɛ no tiefi na adedere no. Ɔrɔfo a wɔtie Church of Christ.
Now, why you are being deceived? I didn't know what that thou. One more coin ama yada thou. No more coin yada thou pen. And then bet sure, didn't you are being deceived. John chapter 17 and verse number 17. What that thou, if you say you don't love the truth, you don't like it, you hate it. You hate the truth. You don't like it. And to umpeno na any atroso ebe substitute. Atroso ebe bisi anemo. John 17:70 said, sanctify us in the truth. Your word is truth. Onyankopon asem enokre enti wose tie ho e wo nokre no mo enti ewrade nokre no mu ana otie ho. Ewrade nokre no mu ana ewo ahobambo. Ewrade nokre no mu ana ewo defense. And it is a opposite defense mechanism now. Any obonefo no so obedada. Sanctify us in the truth. Your word is truth. So, then we got 2 Thessalonians chapter 2 and verse number 9. Thessalonica fogma etos mienu. Eti a eye mienu, nchichemu a eye nkro no. Yentie akenkan semi. De Awurade akwa Paul okaye efa nokra nipa bebre apo na tie ose ono enso ana neba no oba no Satan adwumaye eso atro etumi ene ensenkyerene ene ahodwiride enyina emu ene de entre enada enyina emu wona woyira no emu esanse wanye nokre edo na wode agye wo enkwa ye enti Onyankopɔn resoma enada a emu eye den aba wo mu ama wagye atoro edi na wabu wɔn a wanye nokre anie na emom wɔn ani aso de entene no enyina aten amen. Ɔse obi eba no Satan adwuma so atoro etumi ahodwedie enada ene de entene nyinaa mu. Enti nkofo bebre honom a na ada no afom numum atrosem no kontomposem no awia won esense wanche nokre edo no enti nokre nsem a Church of Christ ka kire wo no se mwantie na mwanje endia wo se deception ebe fo numum wo se esense wanche nokre edo no no de age won kwanti saa nkofo no mo po nokre no enti wona epo nokre no ose atro obonefo atrosem no eno ana ebewia won na eba no saa esense opo nokre no wote nokre na se ya kankan Bible akiro ya kirikiro mo eye de akiro your conscience no ajaje se ensem a wote no nokre nanso intention wa hyada wo se wonte ana wonte ase ana wapirim akoma se nokre no de ummamu na onfa anya hwe ose esense wanje nokre do no ebra wote ase enti Onyankopon ebesoma atoro a emu eye den e de aba wo so serebe ya ebe asotwe dem ma of say you had the opportunity to move to the truth but you didn't. Enti Nyankopon odobeto sa kwan so na wamma wo tese wani akosoro age atrosem no ho na wosiesio e de ama atemmo oye ohene Pharaoh bi o Pharaoh Moses and Aaron no kwesem be no man kan kire Pharaoh and ohene Pharaoh ese munjai oman Israel na omo anase yenko so Nyankopon ewo depo a waka ho asem e de a kire eye Mountain Horeb na several times ana Moses and Aaron mutu anamo obo ano anan ekọ ohene Pharaoh ehoromo nanso ohene Pharaoh oya asobrache wante Awurade na Moses and Aaron so eye nsenkyere bebre anwade bebre a edi adanse say it was Jehovah God who was speaking, Jehovah God who was working in them. Say Nyankopon ana wasoma won ese omesre na ohene Pharaoh enja Israel for ekwan Pharaoh anye ono a realize na I too late
ɛpo kɔkɔɔ no mu ana ɔkɔwuiɛ. In the book of Exodus, nsɛm ɛwɔ hɔ nom wobɛtumi asɛɛkye na wakenkan de ahwɛ. Ɛno nti ɔmpɛ nokorɛ nti atosɛm no ɛbɛyɛ substitute de ama wo. Matthew chapter 16 and verse number 18, Awurade Yesu kan sɛ, wo ne Petro na ɔbotan nso na mede m'asafo ɛbɛsi, na asɛm a ado apono ntumi emu ɛmfa so. Saa asɛm yi, saa quotation sɛ yɛkenkan kyerɛ koraa na ɔbu afu. Yɛkenkan kyerɛ na ɔbu afu. Ɛnyɛ biribi o, ɔbɔnefoɔ na ɛyɛ wɔ saa. Satan ɛna ɔyɛ wɔ saa. So Nyankopɔn nso ɔbɛte n'asafo. Watɔ book, watɔ Bible, watɔ adeɛ, fridge, material, home appliances. Yɛma receipt a within the same, within na ɔde bɛto so. Yɛbɔ meter ɛwɔ wo dan ho a, meter no efiewura edin a yɛto so. Na deɛ obi a n'ano sɔ no bɛte n'asafo. Asafo no ɛbaeɛ a na asafo no adane ɔsɔfo bi dea. General overseer, archbishop, ɛne titles akɛseɛ. Awurade si Yesu sɛ bɛte m'asafo. The church belongs to Christ, and the church is the church of Christ, which is also the body of Christ and its teachings. Enti wapo saa nokorɛ enti atorɔ no ɛbɛfa nnomum ɛna ɔde di amanfoɔ akyi, wode di adiifoɔ no akyi, ɛne nkɔmhyɛfoɔ atorofoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ. The difference between nkɔmhyɛfoɔ atorofoɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ sɛ ɔkyerɛkyerɛni a ɔyɛ ɔtorofoɔ no ɔnyɛ bebree no ɔmo ɛmfrɛ ɔmo nso ɔmo yɛ odiifoɔ, nanso ɔmo nso ɛyɛ ɔmo sɛ ɔmo kyerɛkyerɛ Bible no mu ama lead people to go to heaven, but standard a ɔmo de ɛkyerɛkyerɛ Bible no mu ne nkyerɛkyerɛ a ɔmo de ama ɔmo asafo no ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ Awurade nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ nokorɛ no ɛwɔ nokorɛ no mu. Nti yɛwɔ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ nso ɛwɔ hɔnom, sɛdeɛ adiifoɔ atorofoɔ nso ɛwɔ hɔnom no. So wopo Awurade nokorɛ no a atorosɛm ɛba bɛyɛ substitute. On 2 Corinthians chapter 9 and verse number 6, ɔse na yei deɛ odua no nkyɛnkyɛn mu no obɛtwa nkyɛnkyɛn mu, deɛ odua no bafuo no ɛbɛtwa no bafuo, sɛdeɛ obiara esusu wɔ n'akoma mu no ɛna ɔma ɛnyɛ ɔhyɛ anamamɛmfe, na mmom deɛ ɔte n'ani ɛma no Awurade ɛdɔ no. Giving a yɛma ɛwɔ asɔre fie no voluntarily, deɛ firi akoma deɛ ɛka wakoma ɛna wɔde ɛma, ɛnyɛ ɔhyɛ anamamɛmfe. Wapo saa nokorɛ nti, ɛno nti asɔfoɔ no ɛretwa wabɛ, nti asɔfoɔ no ɛrewia wo. W'ani gu so sɛ wɔwia wo, nanso wɔwia wo. Ɔdɔfo pa a wotie, wapo nokorɛ no, Awurade sɛ firi akoma mu na ɛma, ɔso mpɛ ne saa, nti wobɛtua nsuo dudu, nti wobɛtua harvest, annual harvest, yɛbɛhyɛ wo, wobɛdi show ɛwɔ asɔre fie, yɛfrɛ 1 million foɔ a na wodi mka kɔ, na obi ehu sɛ ɔno wɔ sika, yɛbɔ sika kɛseɛ no a na wodi mka kɔ, na wobɔ life, na wofiri akyire na ɔba na ɔbɔ life, na wahyɛ specs, na ɛbɛka sɛ yɛbɔ afɔdeɛ anaa annual harvest ne obiara ba, mmaa ne obiara ɛba, ɛhɔ na ɔde bɛkyerɛ sɛ ɔwɔ sika. Hypocrite, nyaatwomyɛ ɛno no, Awurade kan Matthew 15 ɔsɛ, nyaatwomfoɔ, ɛdi sɛ Isaiah ɛhyɛ wɔn nkɔm sɛ, ɔman ɛde wɔn ano faafa ɛna ɛdi m'anie, na mmom wɔn akoma deɛ atwe afiri ho ɛkɔ akyirikyiri. Wɔsɔre me kwa ɛfiri sɛ wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ. Nti ɛna bebree hɔnom a nnipa ana ahyehyɛ, it is based on the traditions of men, not the traditions of the apostles or the teachings of the apostles. So nsɛ deɛ teɛ, ɛsɛ ohun saa de wei. Na ɛkwan yɛfa so ɛgye sika ɛwɔ asɔre fie de bɔ nyamedwuma ma nyamedwuma ɛkɔ so no, Awurade deɛ a waka no nso ɔmpɛ. Ɛno nti da biara yɛbɔ apo ɛsaa. Deception, wayɛ akoa ama asɔfoɔ bi. Nnipa bebree ɛnɛ ɔmo nso ɔmo yɛ diifoɔ, Nyankopɔn ayi bi akyerɛ wɔn. Nansen helicopter crash yi a esi yɛ, odiifoɔ bi nso agye ho post ɛwɔ ho. Na ɛmmɔbɔ ɛsan so ɛsere. Kyerɛ sɛ the devil leads the whole world astray. Kɔpem sɛ aban koraa mpo ɛbɛgye to mu sɛ osie deɛ ɛmɔmfa nkɔmhyɛ mmra. Nyankopɔn koraa na ayɛ adom sɛ
kyerɛ sɛ aban a ɔkaa sɛ momfa nkɔmhyɛ mmara no sɛ so wobɛhu sɛ daabi ɔsɛ montwintwan so montwɛn so so sɛ deɛ ɛteɛ na nakra bi a ɔman yi ɔmode yɛ ti ɛkɔ akɔhyɛ no deɛ momfa mo nkɔmhyɛ mmara no monya nkan koraa mpo no deɛ nkurɔfoɔ yi ayɛ wɔ ɔman yi mu no ɛha adwene bebree na afei anka wɔn saa nso ɛbɛma akwan sɛ wɔmfa mo nkɔmhyɛ mmara so ɔdɔfoɔ a wɔtie adiifoɔ biara ana odiifoɔ biara nni ewiase ɛna abiri mu old testament prophet no ɛbɛwieɛ ɛwɔ john the baptist ɛso luke chapter 16 and verse number 16 ɔsɛ mmara no adiifoɔ no bɛwie yohane ɔsubɔni so ɛfiri saa berɛ no so ɛkorɔ no wɔde ahoɔden ɛka onyankopɔn ahenni no ho asɛmpa na obiara de aniberɛ so ana ɛkɔ ahenni no mu ɛno nti old testament prophet no ɛbɛwie john the baptist ɛso new testament prophet no ɛɛnde after the last apostle was dead ebi sɛ yɛhwɛ the book of acts chapter 5 verse number 12 na Hɔn Kronkron akyɛdeɛ a epie ɛwɔ new testament church no mu no so wobɛnya Hɔn Kronkron akyɛdeɛ a na ɛyɛ sɛ the apostles no ana wɔde wɔn nsa egu wɔ so ɛbɔ mpaeɛ ɛma wɔ a ɔmo Awurade impart one of the spiritual blessings anaasɛ spiritual gift no ɛde ɛma wɔn a ebi ɛyɛ nsɛnkyerɛnne a wɔn nso betumi ayɛ na ne nyinaa no ɛnyɛ sɛ ɔyɛ for show for fashion no na ɔyɛ anaasɛ akristofoɔ no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne a ɛkasa ɛde kyerɛ the outsiders sɛdeɛ bi wɔn bɛgye asɛmpa no edi wɔn bɛgye Awurade Yesu ɛna nkyerɛkyerɛ edi na wɔn aba kristosom mu ɛno mpo that was the purpose ɛnyɛ sɛ for show for fashion sɛdeɛ nɛ ɛmoadifoɔ yi ɛyɛ no mo so called prophet a ɔmo ɛnyɛ prophet a Onyankopɔn asoma mo biara sɛdeɛ ɛno ɔmo yɛ no na ɔmo agye ho post na ɔmo nam ɔman yi mu na ɔmo ɛyɛ ɔmo pɛ sɛ amanfoɔ ɛmo wɔn fans no ɛno nti na ɔsomani ɛna ɛyɛ sɛ ɔde ne nsa ɛtoo so ɛbɔ mpae ma wo na Awurade mu nso kristosom mu nso na yɛwɔ only 12 apostles ɛnɛ so bi ka so yɛ apostles ɔboa ɛna ada na ebi no Onyankopɔn Awurade Yesu obeyi 12 apostles pɛ ɛkyiri na ɔde Paul ɛbɛka ho 13 asa obi bia no no a ɔbɛfrɛ no apostle bio ɛwɔ kristosom ɛbrɛ mu so a yɛtwerɛ yɛ anaso wɔtwerɛ ho asɛm sɛ yɛwɔ apostle foforɔ bi nso nso epi apart from the 12 a Paul nso ɛbɛka ho akyire saa 12 no the number 12 no na ɛyɛ symbolism the 12 tribe of Israel so Jacob ne ma no ɔwo wɔn no ɛna Awurade de kyekyere saa ɔman no a ɛyɛ Israel man kristosom nso ɛyɛ ɔman kɛseɛ na Awurade Yesu na wɔasuafo bebree nanso wɔyi 12 pɛ ana ɔden ni wɔn na ɔfrɛ wɔn asomafoɔ na ɔde ne ho nkronkron bɔhyɛ no ɛma wɔn so wɔn deɛ ɔbɛwu akorɔ na sɛ ho nkronkron ne ba a wɔbɛyɛ no adansefoɔ na ɔka nsɛm bebree ne awerɛkyekyɛ nsɛm bebree ɛde ɛkyerɛ apostles no na mpa ho nkronkron baayɛ wɔnam Awurade tumi so ɛyɛ nsɛnkyerɛnne nti ɛbrɛ kristosom hyɛ aseɛ no so bi betumi ayɛ nsɛnkyerɛnne a obi a wabɔ asu a waba Awurade ahenni a ɛyɛ n'asafo no mu ɛyɛ Church of Christ mu so obetumi ayɛ nsɛnkyerɛnne a gye sɛ one of the apostles anaasɛ apostles no lay hands on you and pray for you ansa na wetumi anya saa adom akyɛdeɛ no bi other than that no me nua oboa wonya you are being deceived because you don't like the truth you hate the truth and you don't love the truth ondɔ nokorɛ no nti atorɔ ɛba bɛ replace adan nti ana wadaadaa wo every say you have itching ears wasom yɛ ɔdɛ dodo de bia pɛ anansesɛm anatie woyɛ mmeradatofoɔ kyɛ sɛ de bia pɛ sɛ wotie asɛm dedɛɛdɛ wobɛ sɛ obi ɛka nsɛm dedɛɛdɛ bi ɛna ɛkyerɛ kɛkɛ a ɛne nyamsɛm ɛyɛ nokorɛ ɛbɔ ɛbra mmeradatofoɔ no saa na ɔmo te o de bia ɔmo hwɛ sɛ ɔmo bɛnya obi a ɔmo bɛka asɛm dedɛɛdɛ asɛm foforɔ bi ɛyɛ nkontompo ɛde akyerɛ wɔn ɛni sɛ nkontompo na sɛ asɛm na ɛda ɛno na ɔmo pɛ atie na ɔmo anya saa nsɛm mu gyidie
ɔmo adaadaa wo ɛfiri sɛ woyɛ mmeradetofoɔ a wɔhwehwɛ sɛ wobɛtie asɛm a ɛyɛ dɛdɛɛdɛ ɛwɔ w'asom mu. Sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ ɛne deɛ ɔhwɛ ara no so sɛdeɛ ɛteɛ. Sɛdeɛ yɛsi bi hoahoa nnipa, sɛdeɛ sakraman no si bi hoahoa ɛyɛ anani a mekaa ne story no ɛkyerɛ wo sesiei no, saa pɛpɛ ɛna ɛte o. Ɔdaadaa wo naadaa. In the book of 2 Timothy chapter 4 and verse number 3. Timothy nwoma deɛ ɛtɔ so mmienu no, eti a ɛyɛ ɛnankyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa. Tie akenka nsɛm no ɔsɛ. Na wɔbɛyi wɔn aso afiri okay, maame kan firi 3. 2 Timothy chapter 4 verse number 3. God ɔsɛ. Na ɛberɛ bi bɛba a wɔrentie nkyerɛkyerɛ pa a ɛyɛ no. Na ɛnam sɛ wɔn aso mu ɛyɛ wɔn hene nti, wɔbɛsoa akyerɛkyerɛfoɔ aboa so sɛdeɛ wɔn ara akɔnnɔ ɛteɛ. Na wɔbɛyi wɔn aso afiri nokorɛ ho na wɔadane akɔtie anansesɛm. Hallelujah. Wei ɛyɛ asɛm Awurade akoa Paul nam Awurade Honhom Kronkron so na ɔkaeɛ ɛhyɛ saa nkɔm yi ɛde to hɔnom. Na saa nkɔm no aba mu. Ɔse mmerɛ bi ɛbɛba a nnipa bebree ana wɔrentie nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ papa no. Ɛnna wiase mu yɛwɔ adeɛ mmienu o. We have positive, negative. We have good and bad. Enti yɛka ne nkyerɛkyerɛ wɔ nkyerɛkyerɛ papa ne wɔ nkyerɛkyerɛ bɔne. Enti nkyerɛkyerɛ papa no ɛne Kristo ne nkyerɛkyerɛ no. Acts 2 chapter 2 verse number 42. And they continuously devoted themselves unto the apostles' doctrine. Which church inherits the apostles' doctrine? Asɔre bɛn paa na apostles no nkyerɛkyerɛ pa no ɛwɔ mu. It's the church of Christ. Church of Christ ne asɔre a ɛdi nkan na ɛhyɛ aseɛ ɛwɔ ewiase. Na ɔbɔnefoɔ no nnaada asɛm ne n'aniberesɛm ne sikanibere a ɔmaa nnipa bebree ɛba wɔn afa nti, kyerɛ sɛ waduadua bi ayɛ nsɔre bebree ɛde afra. Na ayɛ nnipa bebree mpo sɛ ɛnyɛ Church of Christ ɛne asɔre a ɛbaayɛ ana ɛdi nkan ɛbaayɛ. Bi na dɔfo nnipa bebree ɔmo ayera ɛfiri sɛ nokorɛ no ɔmo ehunyɛ. Ɔsɛ nnipa bebree ɔmo asom ɛyɛ ɔmo hene. Asom no mu ɛyɛ wɔn hene. So asom yɛ ɔhene a na wapɛ ɔkɔtakra anaa yi w'asom mu na woyiyi na ɛyɛ wo dɛ. Enti nnipa bebree ɛpɛ anansesɛm, story, fable ana wɔatie ɛwɔ asom mu. Na woyɛ asɔre a wosɛ wobɛka Onyankopɔn asɛm ayɛ nokorɛ a, woanhwɛ ni a ɛdɔm ɛkora mpo da wonnya bi. Na mmom sɛ wobɛka saa fable story anaasɛ anansɛm yi bi a, nsɛm a ɛngyina Awurade nokorɛ no ɛso a, ɛnna wobɛnya ɛdɔm ɛnna wohu no TV so no ɛne ɛtumi twa asɔredan kakraka na aba na nnipa bebree ɔmo tim. Wɔnhwɛ na adeɛ a ɔmo yɛ ɛkwan mfa so ɛsom asɛm a papa no egyina pulpit no mu ɛka no ɛde Onyankopɔn asɛm ayɛ nokorɛ no ɛbɔ abira koraa. Onyankopɔn asɛm no ɛnam ne sei a na papa no nso n'asɛm no a ɔsɛ yɛ asɛm pa a wɔde ɛlidi saa ɛdɔm bebree no akɔ heaven no, na ɔno nso ne nsɛm no ɛnam sei. Ɛnam sei deɛ na ɛkɔ abonsam gye mu ɛfiri sɛ wɔamfa Awurade akwan so. Ne arɔfo retie me. Enti yɛwɔ anansɛm hɔnom wɔdaadaa ɛfiri sɛ you have an itching ears. Wopɛ asɛm a ɛyɛ dɛ, asɛm sensation, asɛm foforɔ. Me nua Bible mu nsɛm no ɛno ara na ɛbɛka. Repeat ne yɛbɔ. Asɛm bi a ɛwɔ mu biara no yɛaka ɛpɛn. Nti repeat ne yɛbɔ. Sɛ ɔpɛ sɛ ɔpɛ asɛm foforɔ etie deɛ a ɛneɛ wobɛnya yɛanom no ama ɔmo adaadaa wo. Nti you are being deceived ɛfiri sɛ woyɛ mmeradetofoɔ a kyerɛ sɛ beebiara no ɔpɛ sɛ yɛmo ma wo. Yɛka dɛfɛdɛfɛ sɛdeɛ ɔmo moma ahemfo no ɛka nsɛm dɛ bɔ mo mmrane akɛseɛ saa nsɛm no bi na ɔpɛ sɛ wote. Na wopɛ sɛ wote anansɛm. Nsɛm a da biara ɛɛsrɛ ɛɛdɛ sɔfo bebree hɔnom a ɔmo gyina pulpit mu koraa ɛɛpreach a enyamansɛm ana ɔmo ka
ka no ɔsere nyamanhyɛm ana ɔka nyamanhyɛm ana ɔka sɔfo no ɔrɔfo a wotie akorɔfo Church of Christ adɛn nti ana wɔdaadaa wo ɛfiri sɛ w'ani ɛnna hɔ nom you are not vigilant you are not circumspect w'ani nna hɔ nom Awurade ɛpɛ sɛ yɛma yɛni ɛda hɔ nom 1 Peter 5:8 1 Peter chapter 5 verse number 8 ɔsɛ mo ani nna hɔ mo nwɛn ɛfiri sɛ mo tamfo bɔnsam no ɛnam sɛ gyata a ɔbobɔ mu ɛhwehwɛ deɛ obenya no amene ɔno ana momfa gyidie nyina hɔ pinti nsi no kwan ɛfiri sɛ monim sɛ amanehunu no ara ana ɔde ato mo nuanom a wɔwɔ ewiase ɛsoɔ sɛ wɔnhunu amen Awurade etu yɛn fo ɛsɛ yɛma yɛni ɛnna hɔ nom okristo ni w'ani ɛnna hɔ nom ɛnna sɛ ɔmo de ɔbɛkɔ yɛbɛdaadaa o you be deceived you be easily be deceived ɔbɛdaadaa sisi w'ani ɛnna hɔ nom na ɔnwɛn Awurade sɛ yɛnwɛn te sɛ wɔkyeman ɛnna wɔkyemanfo bebree ɔmo kɔ adwuma mu ɔmo kɔda ɔmo yɛ awɛnfoɔ nanso ɔmo kɔda wɔkyeman papa no ɔno de ɔna anadwo de suo mu no ana akorɔmfoɔ no ɛba na Awurade pɛ sɛ yɛnwɛn ɛwɔ ne nkyerɛkyerɛ mu yɛnwɛ ɛwɔ ne nsɛm mu yɛngyina pintin ɛwɔ ne nsɛm mu na ɛno ana ɛbɛboa yɛn na ɔbɔnefoɔ no annaada yɛn ɛnti so woanwɛn asɛm koraa yɛka koraa wɔ sɛ wontie yɛka nokora nkyerɛ koraa nokora no kyerɛ sɛ ɛyɛ wahi nipa no ɔka koraa wonya wobɛbɔ no so nsɛ dɛ teɛ na wonyɛ ɔwɛnfoɔ papa ɔsɛ wɛn ɛnti so woanwɛn a yɛanomfoɔ ɛde bɛkɔ yɛabutu ɔmo de bɛkɔ ɔmo bɛwiewie o ɔmo bɛbɔ apo ɔmo de kɔ akɔhyɛ apam bi mu a ɛnyɛ Awurade apam at the long run no ɔmo nsi na ɛde nsunsuansoɔ no ɔhaw ɛde yareɛ ɛde amanehunu bebree ana abrɛ wɔ woanwɛn nti ɔhaw no ɛbaeɛ no wodi mirika wode kɔ ɔhaw no koraa mpo no mfomso bi a ɔyɛɛyɛ ɛna ɛde ho nsunsuansoɔ ɛde ɛbrɛ wɔ nanso wodi mirika wopɛ instant healing wopɛ instant solution so nsɛ dɛ ɛteɛ na ɛbɛyɛ dɛn na ayɛ possible ɔsɛ ɔyɛ ɔwɛnfoɔ ɔbɔnefoɔ no bɛkɔ so adaadaa ɛfiri sɛ wonyɛ ɔwɛnfoɔ you are not vigilant you are not proactive ɔsɛ nipa bi a woyɛ proactive nipa a ɔno ne di nkɔmmɔ nipa a ɔno ne yɛ transaction nipa a ɔno no ɛyɛ etu anamɔ moyɛ partners a mokɔ ɔsɔfoɔ a ɔgyina wɔn anim ɛkyerɛkyerɛ wɔ ɔno nso ɔsɛ ɔkyerɛkyerɛ no mo ani da hɔ wɔ nsɛm a ɔka no ɛho mɛma ne ɔsɔfoɔ no ɛnhohono ɛmɛkeka nsɛm no ɛnkɔ na wabɛyɛ ɔkɔdwofoɔ quotation koraa nkɔkenkan asɛm no ɔkaeɛ no nkɔhwehwɛ mu sɛ asɛm no yɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ ɔdɔfoɔ a wotie Church of Christ adɛn nti ana wɔdaadaa mɛ adɛn nti na wɔdaadaa wo deɛ ɛtɔ soɔ amena ɛbɛhwɛ ɛne sɛ self-imposed righteousness sɛ meka saa mpɛ sɛ mekyerɛ sɛ yɛn bebree wɔdaadaa ɛfiri sɛ yɛankasa de yɛtenenedeɛ asi hɔnom we have our own righteousness we have our own values that conflict with the true teachings of Christ so Nyankopɔn asɛm no sei ana me nso mepɛ ne sei yɛdi Nyankopɔn akyi ɛyɛ adeɛ bi a ɛnsɛ mfata ɛne Awurade asɛm ɛbɔ abra nti nnipa bebree ana ɔmo de ɔmo tenenedeɛ asi hɔnom asɔfo bebree ana ɔmo de ɔmo tenenedeɛ asi hɔnom nti ɔnya bɛte Nyankopɔn asɛm ayɛ nokorɛ deɛ a ɛndeɛ ɛfiri sɛ ne tenenedeɛ ana ɔde asi hɔnom you are being deceived because wonyɛ ready sɛ ɔbɛgyae atorosɛm no mu asɛm no a ɛwɔ akoma no mu dada ɛne foforɔ no a wate ɛyɛ Awurade asɛm ayɛ nokorɛ no siesie foforɔ no ɛne dadaa no a woteeɛ na wode si wakoma mu nanso unfortunately ɛyɛ atorɔ no ndɔkwa ɛbɛyɛ conflict
You are not ready to give up the falsehood. Na akɔyɛ sɛ cup a nsufi wɔ mu. Cup a nsufi wɔ mu no, sɛ ɔpɛ sɛ oyi so saa cup no de sɛ nsuo nom a, ɔwɔ sɛ wohohoro cup no, nsuo no wɔ mu no wohoro na wohwie egu. Na afei nso so, wosan so san firi mu ansa na watumi de cup no asa nsuo a ɛyɛ korɔgyenn kama anom anya nkwa. Na wonyɛ ready sɛ nsufi na ɛwɔ cup no wobɛto agu. Ɛbɛyɛ dɛn na nsu papa no aba mu. Sɛ wode nsufi no kɔsa papa no koraa mpo a, still no, it is contaminated. It is contaminated. Wonom a wobɛyare. You are not ready to surrender. You are not ready to give up the falsehood. And until you continue to be deceived by people, by so-called prophets and preachers. Ɔdɔfoɔ a wotie Church of Christ. The Church of Christ no area. Why are you deceived? How you are being deceived? Wɔdaadaa wo ɛfiri sɛ you lack knowledge. Nso ɔka yɛ for lack of knowledge my people perish. Nimdeɛ a me man anim nti wɔyera. Mo asɔfoɔ a wɔgyina mo anim preachi wɔ kwan bi so ne Bible ɛbɔ abira no, bebree ɔmo nim. Bebree ɔmo anim. They don't know. Ɔmo anim sɛ deɛ ɔmo kyerɛkyerɛ no. They are beating about the bush. Nɔnsala ana ɔmo kyerɛkyerɛ. Ɛyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛyɛ falsehood a ɛne Nyankopɔn no korɛ no adi asie. Ɔmo anim. Bebree nso ɔmo nim sikaniberɛ, nimonyam pɛ, ɛne sɛ ɔmo nyɛ ready sɛ dɔm a ɔmo di nkan de atorɔ no anya wɔn no. Ɔmo bɛba asan so bɛdane ɔmo ano. Ɔmo fɛɛre. Ɔmo suro sɛ ɛdɔm no bɛkɔ. Yɛkyerɛkyerɛ nokorɛ no ma ɔmo te. Ɔmo ahu sɛ ɔmo ayɛ mistake. Nanso mistake no, ɛno na ɔmo de nyaa saa dɔm no. Nti ɔmo suro sɛ ɔmo bɛka nokorɛ no na ɔmo bɛyɛ nokorɛ no mu adwuma bi a ebi a ɛdɔm no ɔmo ani ngye nokorɛ no. Nti ɔmo bɛkɔ na ɔsɔfoɔ no ne collection abɔ no. Nti they deceive you because you lack knowledge. Ɛnkyɛ koraa no ɛbɛ wie. Yɛnhwɛ 1 Timothy chapter 1 and chapter 4 verse number 1. 1 Timothy chapter 4 and verse number 1 said, na honhom no ɛka no pefee sɛ ekyire ɛna bi mu ebinom ɛbɛfam nnaadaa ahonhom ɛne ahohommɔne nkyerɛkyerɛ ɛho atwe wɔn ho afiri gyidie no ɛho. Atorɔ nkontompo nti. Menua Bible no aka sɛ atorɔ ebi ɛwɔ hɔnom. Deceiving spirit ɛwɔ hɔnom. Deception. Hwɛ edin no sɛ desi bi ɛyɛ defa. Nanso ɛyɛ owuo, ɛyɛ awerɛhoɔ, ɛyɛ ɔhaw, ɛyɛ nsɔhwɛ, ɛyɛ amane. Deception. Nkontompo, atorɔ, alabalabasɛm, nsɛm a ɛnni nyinasoɔ, nsɛm a ɛnni basis, ɛnni fact. Ɔsɛ Awurade honhom ɛka no pefee sɛ ekyire ɛna bi mu no, nnipa bebree ana ɔmo de ɔmo ho ɛkɔ akɔfam nnaadaa ahonhom ɛne ahohommɔne nkyerɛkyerɛ na ama wɔn atwe wɔn ho afiri gyidie no ɛho. Atorɔ nkontompo nti. Tie nnaadaa ɛne atorɔ. Ɛyɛ kasa a emu ɛyɛ duru papaapa ɛwɔ twi kasa no mu. Nkontompo. Adeɛ no ɛyɛ atorɔ. Ɔbɛyɛ a mo agye adi sɛ ade no yɛ nokorɛ. Na kyerɛ sɛ woanhwɛ yie koraa wobɛko ho sɛdeɛ asɔfoɔ no ɛyɛ no. Ɔmo ɛko atorɔ no ho dedeenden. Na wonim na ɔkɔka ɔmo asɛm a, ɔmo no bɛko. Ɔmo nso ɔmo defend the truth, which is also false. Deɛ ɔmo wɔ mu no ɛyɛ false. Nanso ɔmo hu no sɛ ɛnokorɛ a ɔmo defend. Na sɛ yɛde nokorɛ no ɛde kɔwia ɔmo aba Awurade nokorɛ yi mu a, most normal put up defense mechanism. Ɔmo bɛfa kwan biara sɛ ɔmo bɛhaw. Na saa ana ɛteɛ. Ɔmo sɛ Bible sɛ atorɔ bi ɛwɔ hɔnom. Na nipa bebree ana ɔmo de ɔmo akɔfam atorɔ nkyerɛkyerɛ. Na ɔkan bi ɛkyerɛ yɛn verse number 2 na sɛ atorɔ nkontompo nti. Wɔn a
nhyehyɛeɛ ano atwa wɔn ara wɔn ahoni mu. Wɔsi awadeɛ kwan ka sɛ wɔntua wɔn ho nnuane a Onyankopɔn bɔɔ sɛ agyidifoɔ ne wɔn a wɔahunu nokorɛ mfa aseda anibie no. Na Onyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ, na sɛ yɛde aseda kye a, ɛnneɛ ɛnsɛ sɛ yɛkyiri biribiara, ɛfiri sɛ wɔde Onyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho. Amen. Ɔka bi sɛ nkurɔfoɔ bi si awadeɛ kwan, ɔpɛ sɛ ɔka Nyankopɔn asɛm a, ɔpɛ sɛ ɔyɛ sɔfo ɔyɛ asɔre mu a, ɛnni kwan sɛ ɔware. Bible no aka sɛ nkontompɔsɛm, ɛyɛ atorɔsɛm, ɛyɛ nnaadaasɛm, ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ Kristosom mu, ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ a ɛwɔ asomafoɔ nkyerɛkyerɛ mu, ɛnyɛ nkyerɛkyerɛ a Kristo bɛkyerɛkyerɛ. Ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔka Onyankopɔn asɛm a ɛnni kwan sɛ ɔware, na ɛno na ɛbɛma wo ho ate, wayɛ kronkron. Ɔboa, ɛyɛ nnaadaa. Ɛne sɛ na anka Awurade anhyɛ awareɛ amma Adam ne Eve o. Anka wanhyɛ awareɛ amma Adam ne Eve. Bebree, asɔfo bebree, wɔahu sɛ saa asɔre nkyerɛkyerɛ a wɔkura no, ɛnyɛ nokorɛ. Nanso akatua a wɔnya no nti, wɔde amamfɛ yɛ adwuma no, ana wɔwowɔ nkyɛn. Yɛte ho nsɛm bebree, ɔdɔfo a wotie. Na saa berɛ a Paul ɛka saa asɛm yi, na saa ade no yɛ adeɛ a ɛkɔ so a ebinom si awadeɛ ho kwan. Ɛno yɛ first thing a ɔkaeɛ. Deɛ ɛtɔ so ɔse ebinom ɛka sɛ yɛntua yɛn ho nnuane bi. Aduane wei deɛ ɛho nte, wei deɛ ɛho te, ɔse yɛdi. Ana ɔse daabi ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Kristosom baeɛ no, Kristo no mogya no ate aduane biara ho a ɛyɛ sɛ yɛde aseda gye na yɛdie. Awurade ɔnhyira wo. Anwummerɛ yi sɛ wode w'aso afrɛ me na wotie Onyankopɔn asɛm de afiri ne nkyɛn. Na mene asua bi fa deception ho ɛna atorɔ adɔɔso wɔ ewiase. Wɔ hɔnom a na ɔfo nkɔlaa bɛɛle, ma sɛne sika ma wogoro ho, wɔde wo sika ɛsen. Wayɛ mistake no ma asɛne sika bɛgu wo deɛ so o, na wogoro ho, wɔde wo sika ɛsen. Atorɔ no adɔɔso wɔ politicians mu, adɔɔso wɔ temammufoɔ mu, aban ne nkurɔfoɔ, atorɔ adɔɔso wɔ ewiase wɔ ɔman yi mu. Na yɛn nyinaa no, yɛhu ne sɛ kyerɛ sɛ ɛnka atemmuo ho, ɛka atemmuo ho paa. Ɛno nti yɛmbɔ mmɔden na yɛnhyɛ aseɛ nyɛ yɛn nneɛma bi yie, na yɛntwe yɛn ho mfiri atorɔsɛm ho. Ɛmma yɛndaadaa obi, nanso ɛnni kwan sɛ yɛmma yɛn ho kwan ma obi daadaa yɛn. Na sɛ ɛba nyamesom mu a, ɛne yɛnsua Awurade nokorɛ no ne nkyerɛkyerɛ pa no yie. Na sɛ yɛsua no yie deɛ a, ɛnna kyerɛ sɛ yɛbɛtumi abɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛmma kwan ma obi nnaadaa yɛn. Awurade Yesu sɛ adan na motie me frɛ me Awurade Awurade na monyɛ deɛ meseɛ, na deɛ ɔmmu me na ɔnnye me nsɛm wɔ deɛ ɔbu no atɛn. Nsɛm a maka mo no, ɛno ana ɛbɛbu me atɛn nna a ɛdi akyire no. Ɛfiri sɛ me Awurade, ɛnyɛ me na mehyɛɛ me ho na mekasaeɛ. Agya no ana ɔkyerɛɛ me deɛ menka ne sɛdeɛ menkasa ɛmfa. Awurade ɔnhyira wo. Sɛ bia wonte bi ase a, frɛ se nɔma 0542 02 4205. 0542 02 4205. Mo a mohwɛ yɛn ɛwɔ social media no, YouTube no, wobɛtumi asubscribe yɛ channel no ama yɛn. Wɔ asɛmmisa bi nso a, comment section no nso wobɛtumi atwerɛ w'asɛmmisa anaa wo nkatosoɔ anaa wo contribution in a constructive way, na yɛbɛhwɛ na yɛama wo feedback a ɛno nso ɛyɛ constructive a ɛbɛtumi aboa yɛn nyinaa. Na ne nyinaa mu nso yɛhyɛ mu nkuran sɛ mo subscribe yɛn channel no ma yɛn na mo like nso mfa ma yɛn sɛ ampa ara dwumadie aboa wo a, Awurade ɔnhyira mo nyinaa. Bye bye.